Awia anwumre mechechia obiara wote Bernard nka ewo awia anwumre fan. Onua mekanfo awurade nyankopon animonyam ne awurade tumi ma wo sehwe awurade akikwan na awurade achi ne nkwaje wo. Eyemia me producer madie nyinara moving adie otwamesini everything your friend no GM awakra. Unya GM number hwe me videos no ebesi ya wo hwe akira obenya number no ho ade biara pese oye efa moving ho obeboa woni sika kro obeboa wo ena anwumra awia idea asem na Bernard ne yobeche me ne wobeche kasa afa sika ho pipa bia ya to ne din se ye frɛ ne sika de nipa okobo ne bebrem sika de nipa okowum sika de nipa okohawum nanso yenim hwan ne di sika ba asase we so anyanya akopon ne di sika ba Nia otwa ni sika di sika bae no oye Satan. Na ansa na Satan ne kura odi ni sika ba asase wesu anipa di akire ohwie boja ebre eda fiase ehunamane no. Ansa na obema usika ni bi no owo condition ewo ho. Oma wo instruction wo ho wantima ni suwa. Na instruction no owo punishment ya odema wo. Onua brante onua ba wa wotemenka mesro ene awie. Masika eni wachi na wudi sika animukan. Ene wiasa yawo ya masika adi animukan na ye di sika achi. Sika ni control ye. Enti sika di ye ne ya ye mpe. Afise ya bu sika ade kese. Awurade nyankopon ne che sika. Awurade mfa sika sem. Ba awurade Satan twa sika wiye no. Satan di sika ba wiase no na awurade be control ye. Enti di enti ma wo ma awurade obe control sika ne emwa wo na odi wa nwode ne unyansa epe ena wie se wo betie ma sika ama nipa bebre asofofo bebre ayera a omo ye de entene sika ama bi ne yera kura abrabo ma aye basa sika ama bi ne bantam atete sika sei aware abrabo awobo se sika ba mi mo aha abrabo ni ntimi nsi uyie Onua ehia se ube pesika ba pesika abotere so ema sika nkwantru kwantro sika efise ade a entimi nkasa biala nyame boy na oma ye tumi se ye ni wiase mu no ma so na ade ne wama wiase no ma ne edi wo so ene ube hia nipa deseni ne yera ode na chi no na ode no kwakọ pesika ne ba awo no onindie akra ne oba be ya amane wa abrabom enso ne akuno bia akra na be ye president oba ye pastor oba ye prophet ono no be boa wa abrabom ba wudi sika nti wakuno Satan ne so odi sika na ma wo no emrada ho onu abrante ye ma me papa mitufo ene awie se sika ye pipa Seni ya woko toilet ya se wamfa pipa antwitwiroto no saa ni se sika okura wamfa na nyade ya sika ontimi nkonko ye ade no enhwede bi wo ema bi ajapade anya wo fe ema ka bi timi nti no nkoku bi emfa bojado na uye uwa temuo wo uwo achi se wanya temuo kra na umma beba bebre ene sika de nipa otu amrenka sika de nipa oko hawmu sika oguamanfo aware sika ose nkrofo adwuma sika etete nkrofo abusuam die ntima wonja wo pema